Atie for a high African History and Heritage TV. Ye mamache e mama kwaba Edeba African History and Heritage TV so. Enesusumo for historian Dr. Kwadwo na Sabri Magia Kuwei na senia munim no be transisidia na abakosem ene deba. Ni dikan ye beda obo ade ase se na dawroma ode enede acheyen na wahweye so ama 2026 abetu yen ayeyi ne enumunyam ne dia ifise nye nipa nyina na afe 2026 ebetu won na 2026 abeto meno na yeda so tiase na yenya yeti adidim dia na kyerese na se ene ese de ma obade na African History and Heritage TV na ye pese ye kai ye tifo se ye programs no ya sesam kakra we say they say no ye be connect national history ye be bo apro akọ Ghana for na nyina na oman Ghana abakosema ahinta no ye de abetudwa na ye hyase no na ye hye ase history of Ghana and ye history of a particular area nko abakosema efa Ghana enyina yebeka eno African History and Heritage TV so na nesantino ene abakosema yede ba no ya to din the Fante Confederacy minua wutie minim se Fante Confederacy edin bi a ye frɛ Fante Confederacy afa wasompen na ebia na Fante Confederacy no unim nesu ne ban na eno behia se ebe pa hontoma if se Fante Confederacy eye ekuo bi a amanyokuo ana fekuo bi a ebedi mutintiman ewo eye fekuo bi a edi mutintiman ewo oman Ghana yabakosem amanyosemu na saa netie dia ehu behia se meno mienu yi yebedi Fante Confederacy honkomo na yesua bibi afri na dia ne Fante Confederacy Fante Confederacy eye ekuo bi a nananom ahemfo abewo the southern states of River Pra Asuo Pra no the southern portion of Asuo Pra nananom amanamanya ewo ho ekeka wonhom ebo na niema eno Fante Confederacy abeye critical in the history of Ghana and say eno na Ghana manyosemu eyekuo bi a edi kan eboaboa nananom ahemfo ene akrachefo ano se ye besori atia Britain anase kwasi broni ne nhyeso enti Fante Confederacy eyekuo bi a ehye Ghanaian nationalist Ghana nananom a edi akire ne akrachefo a omba akire ehye benkunan na eno ni nkuranhye ede namso a the first political party of the Gold Coast your friend United Gold Coast Convention UGCC ye kote no Sopon in 1948 nkuranhye no ifri Fante Confederacy na sani ya dino etia no
se yete Fante Confederacy yeti bebo yasese bia na eye fantefo nko a ne kote saa nkabom kuo no Confederacy ana Federation no ne twimu eye nkabom fekuo ana se nkabom kuo na saa Fante Confederacy by 1868 up to 1873 se anchere de nanso so no dwumadi a odiye ne nhihya okurukyire edigu krata so no ebeboa oman yi na se ye kai sa dwumadi no a Fante Confederacy ebedi ya eno ebeboa yen emankyire man so no yehu yanim ni yehu botaya ese yedisiye ni so se oman eno nti ena sabre historian Dr. Kwadwo mebe pa hontumai na sene edin no sitie no Fante Confederacy no na enkyere se fantefo nko a ena ekote sanka bomkuo no na eye amanaman bi te se wasa amanfi wasa fiase denchira meka upper denchira ni lower denchira hwifo ahanta agona Fante States Mankesim Elmina Commander Nom Diskof Cape Coast ena Achim Kutuku Achim Bosome ene Gumua Safwe ene kan wonom ho bomu a omo ekote Fante Confederacy enti ohwemfoni no a etwa gunu a ubehunu babia ya mark na black no no extra the member states of the Fante Confederacy now na ya wie sa no ye bebisa se na Fante Confederacy eye den ena nananom ekofa bae na Fante Confederacy no ahemfo a wonom ekofa bae no anase ahemfo a wonom eye kofa bae fo no ibine Kwadwo Tibo of Denchira Kwasi Otu of Abora Tibukuma and Jamra of Asen Kwasi Aka of Domaze ena Awusi of Domenase King Amonu of Anumabo Joseph Agri of Cape Coast na Southway ena ye kofa bae fo na beso ho se beso ho dai anase wonom so ho dai ekofa pae no achiri ena ahemfo binom a wonom firi twifo akumfi adwumakon gomwa asikuma nsaba wasamanfi wasafiase mfuma aye friend Diskof ene Jamestown wonom so ebeka ikuo no order for subscribe na share nama atiefo nkae enti kasebo ibi na edepa now obi bebisa se na de ne kofa Fante Confederacy ba ya eno beje ntreha wo Ghana abakosemu ye nyina ye bedi adanse se Asante opese otre na chim no Asante hene osetu the first ochichira Asante man no na ofri mu 1770 opoku arbedi na konwa opoku anzu free ho ose Kwadwo ose Kwame omzo bedi opoku akonwa na bribia isanse na Asante epeso otre na chiemu ntino na ode akudie ehunahuna amanaman no a wonom wo River Prairie ase no amabobo sa amanaman ena mabobo wonom edin sese enti ema abrofui Britain for sabre no na Britain for nko a Portuguese no ne Dutch for no ne ona akeka ka ho no
onom epese mfiri oman no enti akire onom firi oman no manka Britain for ene Dutch for nko akire na Dutch for so tonton wono japade edema Britain for no mfiri oman no na isa ahunahuna ene akodia asante edi hunahuna no ne sa southern states ahunahuna na asante ene akodia na ode asante di southern states donti ekoba se ese safo no besinkonwa na ahunahuna ene akodie ntokwa na asante ede title southern states no amabobodin eho koba se ese southern states ene Britain for esinkonwa na beko apam a yen kabum ene bambo apam etio 1844 ena Britain for ene sa amanaman ya mebobodin eko apam eno ne friend 1844 na apam no mu no Britain for ehye se wonom bebo amanaman ya amabobodin eho afri asante eni so ase enti safo wono so eje tumu amanaman eje tumu na yebe bisa se abrofu yi edi bohye no so ama bohye no wonom ani so adentia wo breko a santi hini bi a ye frɛ no ose kwame okufri asante ekosi Cape Coast na Elmina na yesanse okon ya okosi ponano ntino ye bone samrani se sante hina wako na ode ne ho akokansu entu ye to ne osebunsu na sa sante hine sebunsu yi ono eneko Mijatorin Sabreno na ono na oye British governor owo Cape Coast Castle okwa no ne no ko apam no se kwajo tibu a ono na oyo hene ewo asen no yino bra evise woya yambra sembi e de atia yen asantintimu nyino bra we no ema to rain eyi kodotibu otibu ade no ba na ode otibu no ema osebonsu no eho ena fantefo no beye suspicious fantefo no trimie o mo na se obi aye no mapapam 1844 the bond of 1844 ye de ensa hihye nkrata ase se mo bebo ye ho ban na se mo bebo ye ho ban na ne akowie se se bonsu kra no ono motabri otibu ede na ma no kode a na che se Britain foi mo bosha mo hye yen se mo beboa na mo boye ho ban boshe no abeye akosiko no gina nkwantia na ekoba saa no na nanoma bedi amanaman amabobo odini so ekeka wono ho ebo mu se no saa na tie dia ye beka ho abom na yate asrafo okuo the standing army aso bi firi babi no betata ye na ye ne saafo no e de be boso enti be kan be ho bom establish standing army na
nia etoso mienu botae etoso mienu asenti ama nananom amabobodin ekote Fanti Confederacy ene se abrofo de to bi by 1852 na ye frene poll tax ne wonom ye ne se Britain abrofo omuhu se custom duties na Britain geno eno nko entimi mo oman no ho bra oman no amanaman a mabobodrin eno nko entimi mo ho bra if say Britain for no ebae no asase no before the Sagrenti War of 1874 no na Britain in this one nkasa na ewo amanaman a mabobodrin a ewo asuo pra no ase ekosi epona no ho eho na Britain for any so no na cover enti wono hu se custom duties no omje no enya dia eno nko a betimi ayeden eno nko a ebetimi abo oman no ho bra nti eho behia so mbe gigito na oba ne bama na akoda bia ebetua to no bi na wonum tua to no a omude ayemputuduma na Britain aban ede na nibu se nipa dodo na ewo sa amanaman mu no yeji oba bama na akoda bia to a wonum betuma nya be $20,000 na afi ne edika no 1852 no omde to no bae no wonum enya £7,500 omde wo money bu se asase no Britain for no de wo money bu se jeje sa to no a ombetumi enya £20,000 nanso omhyase no 1852 no eto a omnyaje ye eye £7,500 na 1861 no de kra no wonum enya £1,500 enti every 1861 no ekọ eto oje no iwi adentima eto oje no wuye edom no dodo no kan se na kwasi broni o bejeje ye ne ye yerenom ne ye nuamanom ne ye nkwada ato a senka esese oboyamane ade na one ahemfo binum a omum free Cape Coast anko a ene kotena se efa adwen se obejeje ye to na to no so a wojeje no ade ba ko a yatene se o asem ba ko a yatene se nye mpuntuduma se school hospitals nomni ade nko na wo besisi na mbom no odibi betua ba beye adwuma wo kwasi broni wasoye no odibi betua safo no eka na ye betua ska ma odi akoma nkrofo binum adidi a enya ade a ye betua bio enti no so eka ho ema onum ejai to no tua enti eto abroni kan so obeje no ehu ahisem eno so eye one of the factors eka nananom a bewo amanaman a mebubu odin nananom a na ediso no ene wona kratefo eka wombo mu se womman kasa ede wom daache ebe hye wom nsam na wonum abu wonum eman now every 1865 ebeda di pefe se every 1865 ekon ebeda adi pefe se Britain broni a lose interest aniji na Britain broni aniji wo the southern states amabobodin no fantini be kase na abaz na abafom if you say
One sound the southern states now. Initially, no, a Shasiano, you can say a horn a year baby, a woman Ghana, ye who impre are not Britain for a division. One the Cochet, governor, and as a president, now you become a president. Or was Sierra Leone, Nase. Nature said, the governor of Sierra Leone, or the president of Sierra Leone, and they rule from Sierra Leone. Now, amanaman Cape Coast na ye Britain for no atransia no de na omo ye omo tusu akratifo binom epa akratifo binom se bebe represent ana se bebe gina ho ama governor no a owo Sierra Leone no governor no ye nemprempre amamuo mu a ye be friend se on ye president enti ekoba asa no British government no etusu abibifuo binum te say J.F. Emisa, J. Houghton Brew, F.C. Grant or no de no free Sierra Leone no ene ba asetna ena Africano Houghton Brew or no or West Indian resident ena Thomas Hughes Southway ena governor no na te Sierra Leone no opa on mo na te Cape Coast abankese anum edi na nanoma ananse amanamana medi ka mbobo wonum din ode edi safo no eso enti ema na nanoma e wo sa amanaman mu no etri ye wo mo na se broni wo se nka obebo en ho bai na governor no wadwane ko akotras Sierra Leone na ho na wo ote na wa point wa krachefo e wo ha ene na ahobambo no a o ka se obeboye ne woyin na mpuntuo no a o ka se odebe maye ne woyin e school sem akwa sem telephone sem hospital sem empuntuduma no a Britain broni o ka se odebe ba no na e woyin na chese Britain broni o ye adi hwemo ne hwemo di ye bam dia na chese ese nananom efa wono ho abin na dia ba ko a etoso manya eka nananom safo ya mbobo won din atire ne se Britain for ene Dutch for ekoto hye wonom ne Dutch for ekoto hye between Elmina and Cape Coast Britain for ene Dutch for eye kanana ena de boundary bi ekoto asuo bi a na friend Sweet River surobi asuo num enti tia na abeto ye no ema Britain for no wonum casters anase o matra ye no ekodi Dutch for num bibi te say Discoff ene commander a ho na eye Britain for atras ye no ekodi Dutch for asasim Nekoba asano ema commander any Discoff for no and say na Britain for ye no more agreement the bond of 1844 semo be boy ho bai Dutch for so ye nim say wonum eye asante adamfo pa wonum ye asante allies na se makoto hye na ne motabriye ana mosumyatiko ede yakoma Dutch for dia na chese etise ne ya mode yen akoma yetamfo no a oye asante no enti Britain for modi hwemo enti nananom a wo mo Discoff ene commander wonom so etietua se Davida sa ene tie dia ene momianke kan humum sese de donko ouma bre ne dai eso ya ni pitri ya hu se Britain broni boshe na ohye enso obeboy ho ba no eye boshi hu na ye de ye ho eto no so a enya de a obetumi aboaye nti nananom ekeka wo ho bo mu enom koti kuo bi a ye frene
Fante Confederacy. Edi na eda so no de na ye Fante Confederacy. Na senam di kankan ye no. Na so member states anase amanamana omukodon ye no nye wonum nyina na eye Fante fo. Enso esan se na wonum ewo common problem. Enti no omuka so eye Fante Confederacy kra na ensehwe ye nyina ye befre ye ho Fante Confederacy, even though nye ye nyina eye Fante fo. Enti no Fante Confederacy ebinya asetena mananano ma mebobo obedin eka ho bomu e draw omu constitution ne o ma crash for kakra na e wo ho e pompa mra a ye frɛ no constitution eto Fante Confederacy ho na wono mra no mu no ade abeka wonom ka sɛ ombeye ene sɛ ombe create standing army enti omo ankasa create standing army asrafo okuo wonom te asrafo okuo se ebeyo na otamfo bi efriba bi se obeto ahye wonom so a womde nkabom asrafo okuo no ebeko atia sa otamfo no enu achi nsoso no wonom constitution na mra na wom ye no womo ye se ombegege to na de asiesie oma kwan de bibe tintim mfididwuma na wonom de bibe bo ekuadwuma ho enso bra na feso no ewomosua nso wonom de bibe bo ho bra de ayarehwe ana apomden si achiban womo de bebo ho bra na even ewomosua no de education no ka se kwasi broni wo bae education na wo de bae no reading and writing enti ye Fante Confederacy ya tie de reading and writing no de ye bebre na se kakra na mom babi a ye de ye ni be kire ewo mosuam no ye nsanodwuma mfididwuma na ye be ma ye ma no asua na yasan atintim mfididwuma enso aka ho na nanom yi de kohye wo mo constitution num so mbe jejeto na omo de adisa adwuma no na be creative bibibia eto treasury anase bank account bia ye frene confederal treasury ana the treasury of the Confederacy enum na wonom ebe jejeto no edi agu na fofi antoata na wadware abamo enti na nanom hye kuo ya se 1868 no anterbia bese 1873 5 years later na ekuoi eguye kasa ne nyamu na nanom ete Fante Confederacy ye petitnani na ye freno King Kosiadu of Mankesim ono ene amfotu of Abura ahemfo mienui ena ombeye joint presidents nea esha ase no de King Gatti of Winneba ono nebeye king president emre no ko animu no senia na wonom emra kunini no kire no 1871 ena King Kosiadu of Mankesim ene King Amfo Otu of Abura wonom ebeye joint presidents ne ebeye ema womye joint presidents no se ena mentim ho ase bi esi sa ahemfo mienu no ntam na obia epe president of the Confederacy no adi entimentum ho ase no ntino na obia mpese obesi form enti ekoba ase tsa de a ahemfo mienu no mu nyina ye beji atum se mu nyina mo ye president enti no ye frɛ wo mo joint president
na 1872 ena King Kwasi Adu a ono ye Mankasim hene ono wote ase se wajamu edi ama amfo otu a ono oye King of Abura. Na SNMD kankan ye no anche 1873 ena Fante Confederacy ebebo ade anase ebeguye na de ndemane eguye ne edikan mente me ho ase mpaniniemu mente me ho ase se ne amadikan ka no eye King amfo otu a ono oye Abura hene ene Kwasi Adu of Mankasim o makra atwen no emu koye den awiechiri no enti no ekoba asa no na chese ibinom abamu ayeden abamu abu na afie so no dechifo no efiri oman no bu no ema Discoff ene commander fo a esan se Britain for de womo ekoshe dechi enhyeso ase den ye bede na nunti beye se bebeti etua no akire dechifo firi oman no mu no ema wonom so oma hokeka no eba fom ma ekoba se na oma hokeka ba fom dia eno ekoha Fante Confederation yie pa eto ahobio ne ma Fante Confederation no eguye 1873 ene se Britain for edidi bentente Britain for ehunu se ahemfo yi aka wono ho abomi na be ne ba de hie ya nhwe yi a wono be pamye afri oman no enti ne yakoba ye ne se Britain for no keka ahemfo no di eti bobo mu ena sabre no so no na ahemfo no dodo no enko school bemma ne be wo fase no ma na ba kokko school no ena Britain for no ekeka saafo no etibo mu the British for no almost set dedicated ones na wo Fante Confederation no against the illiterates inti at the time bi ebeto wo no ma na wo mo enko school no ene Akrache for no entem colonial government no etim frɛ wo mo. Yes, Akrache for no ana Britain colonial government no Akrache for no etim frɛ ahemfo no na ba mo biska na ba ka kyerɛ sɛ wam Akrache for we ya mudibachi no ana sɛ maboabo ma no wono pɛsɛ tumidie no mo ahenie no bedi free mo nsam enti huntwa be mo enti sa propaganda no a beye edbeto Akrache for no wono mo Fante Confederation num ene ahemfo no a wono mo Fante Confederation num no ema etankese ebeda wonom tam ama Fante Confederation no awichiri entima nyina 1873 ena eguye na ndema Fante Confederation na egu krakra kodo to ene se 1874 after the Sagrenti War no ena Britain for a declare sa manamanya amabobodin Britain for de womsa to so officially kronkron pa se a free 1874 equalia ye declare the southern states of River Prano ye declare mu nyina se the crown colony. This 1874 sa declaration no eba no Britain for 18 timo mahini so mbedi safo eso enti kwanua sabia Britain for faso sebeyo na nanom nkabomku no anabate ye Fante Confederation ebegu no Britain for efaso egu no kwambe so no mfaso egu no Britain for ye den echiche omu leaders no etotomu wa obetwuti so beboa dom na no bio Fante Confederation no se wonum eye meeting kura no a Britain for etim the police for ko na yakochiche womo nano for no de agum
enti saa macho matum no ema ehu eka na nananom a na wonu don Fante Confederation no enti ema Fante Confederation no egu kojuto enti by 1874 na Fante Confederation no Britain for Adaroma Fante Confederation no agu na no egu ye no ema Britain for kwan ma wonum timtim o mahini e the southern portion of Ghana. Now wonum declare her proper. That was 24th July 1874 and a Britain abane declare sa man ya mabobodin se wonum ehye Britain in this wase enti ye di bia ye friend the crown colony of the south and now the crown colony ebeto safu nyina eso odofo subscribe na share nama afoforo enti nkaibo ibi now adisua ben ni minua yebetim asua afri Fante Confederation adisua yebetim asua afrim baako ene se sabre no 1868 as far back as 1868, right? More than 150 years now. Na mama be wo ho. Na mama won mo ho sabre. Edwene de am. Wo mo dwene education na ba dwene ho no. Na ba dwene se bebe tintim fidijuma manufacturing industry. Na ba dwene ho. Number 2, technical and vocational education. Na ba so ho dey. Na nanoma na be wo sabra na be share dan ko school no. Be hu say the system of education, the type of education no British colonial administration no edibaye no. Emwa oman no. If you say education no edibaye aye reading and writing kwa. Esan say kwasi broni baye na ba brono kita na asofo odi na chintino na wonum epese omo kire Africans and as Ghanaians no reading and writing sebe yo na binu betuma ye catis ibinu betuma kenka Bible na omo ede akanyamsem ama asore and as Christianity atintim na esan say behu se ya dehye no esua nsanu duma mfidi duma mmiri bi beba ye beka so monko because ye behu adansie ye behunu hospital ebinu be nurse for doctor for ye benya sa technocrats no yina what I say entino Britain for no e de atimodene amambo bi bai say educational system na de bai no na eye reading and writing now so Fante Confederation e bai no na nanom enya nisuade hu say colonial education no na eye reading and writing no enya de a ebituma yeden ebitimi aboa Ghana for ana womo adehye enti Fante Confederation no enisuade hu na onyaye ne say obesisi schools adan na schools adan na obesisi no ebeye technical and vocational schools odofo subscribe na share nama adofo nkai NTV now sabre na nanom enya saa ni su ade hunu ya after independence 1957 na year independence abane aba apart from Kwame Nkrumah the successive governments no obi anye na dwen se ensa no duma technical and vocational education no obeshem kena na amadisuafo no asua sansa no duma no edi ebesi ne school na wo Ghana no
aye reading and writing kwa literacy and numeracy eno kwa na omsua na no soso no na sabre ama on eno na ama unemployment akosoro ewo man no mu no na enkosi se sa ni so ade hunu ya nananom enyaye 1868 thereabout no abanya yaba ana Ghanafo yebe ma sa ni so ade hunu aye yade hia na ya toaso no enya de a youth unemployment no etuo bere etuo ebetwada secondary schools ayatiti nyina reading and writing yani vocational schools yantibi yatibi kura kakra bi technical schools kakra bi enti still ano adwin bi akwasi broni edebe hye yadwenim se white collar job so onya white collar job okotena adwum no abotai no wa show coat kuntan no sa adwen no a kwasi broni edebe dua yetim no edaso eda yetim na no soso na edi oman wenya emye nkoyanim na emma mabunu enya adumanye mehwe no abefo kasafidie ntenten so abrante bia eche no kotu prison na sema oka ye ne se ene oko prisoner nebiafo abeda ho no edodo no aye mabunu every 15 years ko obi a wadi 30 years out of prison and 35 plus or that prison they no yakokora eye 15 years up to 30 sa mabunu no nko a na aye prison no ma adedia na ayo sema sa brantia no oka ye ene se sa mabunu ya ba ye prisons in man no obekom no na a lot of them murder cases wakum nipa enom ne ade murder cases why because ensa eda ho kwa no nkwase asem ne sabiu kafrate edi ensa eda ho kwa abrante na wie school na okoye no ne okosu ya reading and writing oba fie no onya adwumanye enti ote ho aba fani trip onya adwumanye no tramadol cocaine ena obenom na aba fani tim obo wura bi dem a esese okowia na mpokura no nipa kro no kra no owia no a obesa na akunu aka ho obi man kapre di 2000 Ghana cedis obetuma yeden akwa kokun obi hwe abranti ya ye friend hwan sezi dondo ana ye friend hwan hwe skaketua bi a o kan se obi ene man 2000 Ghana cedis se onkukun MP moa minua we ya de chechere man enti no ene politicians ayaba ena kratifo ayaba si ansim kowia na mfidi juma yeni anko ho oman no ntintim mfidi juma na ya disua no so ya nsakram mana nye mfidi juma suya technical education and vocational education na chese ntirimai ene ye baboro na yen kwadai ena crime ebetietise awudi ene betietise eno ne de saka wa ba no if say akola na wie secondary school onya adwanye even we university kra onya adwanye because university na okoye enne Kwame Nkrumah University of Science and Technology kra tete kra no Kwame Nkrumah te senka ho no beye nsanu dumo sua efie no enne emse humanities ana arts no kra no a cover technical education no ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology no oko ye various technical universities SSA abai no etim she technical university num kena oko kan the politicians no bidum can say technical education and technical school num ne ade no establish here very difficult if you say expensive na say
yɛbɛbie secondary schools na yɛbɛkyerɛ nkwadaa reading and writing no nko a na bɛbɛbie abɛyɛ criminals bɛbɛbie abɛyɛ armed robbers esan sɛ bɛnya adwuma nyɛ nti a ɛneɛ na aban no obɔka because wokyene kɔto afiase a ɔman no na ɛbɛbɔ na akɔhoma ɛwɔ afiase hɔ ɔman no na ɛbɛfa prison officer ɔbɛhwɛ ne so wɔ hɔ enti ɛno ɛyɛ kɔsikɔ na ogyina nkwantia enti sɛ yɛbɛma nkwadaa makɔ yɛ nkwadaa bɔne na ɔbɛbɛyɛ criminals ni yɛakyekye wɔn akɔgu afiase na aban asan bɔ wɔn ho ka ɛwɔ hɔ na ofiri afiase nso ba ɔbɛsan bɛyɛ hardened criminal no ɛneɛ aban sɛ wobɔka na utintim fididwuma suya school a yɛ technical and vocational education no a na akwadaa no kɔ no kɔsua ne nsa no dwuma na owie na ɔno atimi de ne nsa ɛyɛ adwuma a wote ase na ne nsa kɔna no a mefi sɛ ɛno ɛbɛboa ɔno ankasa na ɔbɛboa ɔman no so nkanko yɛka ɔman a ɛyɛ yɛ a yɛtim no ne yɛfrɛ yɛ ɔman sɛbi okafrakyɛ ɛnyɛ mpɔnkye ne nnua na esisi ɔman no mu no ɛna yɛfrɛ ne ɔman na nipa na ɛwɔ ɔman no mu no ɛna yɛfrɛ wɔn ɔman eti adesua a ɛnɛ yɛbɛnya afri Fante Confederacy a nananom amdi kambobɔ wɔm din anasa manamona ɛwɔ asuo pra na no a bidi kambobɔ wɔm din ɔmyɛ kɔfa baefoɔ no ɔmkɔfa bae no adesua yɛbɛtumi anya afiri mu ne sɛ as far back as 1868 bɛsɛ more than 150 years ago no na nananom a wɔnom ɛwɔ wasa manfi wasa fiase dentura hwifo ahanta gomua achem bosome achem kotoku ne Fante states wɔnom anya anisuade hunu sɛ ɛho behia sɛ technical and vocational education yɛbɛhyem kana na mayɛma mabunu no anya adwuma ayɛ na ama banane akromfoɔ we smokers ene drug addicts nom ne ade a na senne yetiwiase ya yetie ye kase yenie bie na tete no eye abajimbra na ne kwanso no ene mom na sabio kafracha ye beka ne se eye abajimbre tete no na enye abajimbre ifise tete no ahemfo no anabe wo ho no na bedwene be citizens ho leaders na wo ho no na bedwene oman no ho na ne yemisa se sa enete ana ye leaders enwene oman ho ya hemfo enwene oman ho obia ye corrupt obia nwene ne yonko ho oman no kwana nipa odwene ne se ade ache anopa na kwana obefa so abune yonko na wanyeska atobotom no eno nko a ene ye den ye dwene ho na mum ye nwene ye mai be yidie ho politicians enwene omanfo youth no ho politicians sika kese bewia sika kese nka bi betima tintim mfididwuma sika kese nka betima de establish more technical and vocational school mabunu no anya nsano dwuma akita enu to my friend nsano dwuma no o number bia ekita no yemfa nyo namum politicians ebe tabrises kano e de ahyebe botum politicians emphasis kano entintim fididwuma mamabunu no enya bi nyo bebe tabri e de ahyebe botum na biwia na baba be country say fididwuma tintim no eye expensive na technical and vocational education no so no eye expensive odofo subscribe na share nama atiefo nkaye entie kaseboy bi ifise kaseboy edepa enti Ghana for Ghanaian politicians momwaye nsua bibi emfri Fante Confederacy nananom kofa bae 1878 ehon as far back mfatsodia ewo abakosem ni sua eno no abakosem usua
ɛma ohunu mistakes a nananom yɛɛ no atwe ho afiri ho na ade papa nananom a edika ɛyɛɛ nso na wakɔfa na watoa so ɔdɔfoɔ ɛyɛ mosomfoɔ historian Dr. Kojo Agyeman mena sabri mede kasɛboi ɛbrɛm mede kasɛbɔ no aba wiye bɛma monitie adehye